area what the one day o see mu ni wifo nkwase afo nyame se mo nsesa madwene enti e bia mampon man mo fa nhye yetiri mu se eno ma na ya eye no e bia nyame na asiesie no na bre yi mu ana ode na ya abedom mampon man se omra meye edroma kese mfa mampon man na mampon fa ne ntoma pamfra nenka abaywa asukonoma de wanye nkonkwatra ne baabi no oni edi ade ne nko wohwehwe nanso wadwene se mi wonyina kwa keto bi wo ho no mo aka fam omo abra bonkoyie ye kuro no nkoyie baabi a me nananom betena ye baabi a me manom betena ye enti ho se no wo yabusu pani a ye di fie gya awo no a efie ne bubuo no akwala bi sori se obeye fie wo yi a wono so nti yenka ne hya na ebi ne de na ye no me so won suta kame son soro kam de ni besi akonkon nkwa yi kampedia ma no nkame anka amesinka obi abefrem waje aboso anka meje aboso nkame ne na ya anante sanse obi anu a won pempuntu nyuma na sebe yesu afre aban se de yesu afre DCE yesu afre minister so omra me ye mpuntu nyuma ne anya individual bi a ono ade ne sika eye mpuntu nyuma yes obepetu minti no eye no ntina wo ye mpuntuma ese ye tumi ni nko ade a ene ye beboa no amana ye mpuntu nyuma na wakopetu mi no enti ye no de emamukura ye no de emram na obetimi afre 05